Genesis ti eduasankron. Na wode Yosef kɔ Misrim, na Pharaoh piani Potifar oye ankobiafo so panin, na oye Misrini tɔ no Ismaelfo a ɔde no kɔɔ hɔ no nsɛm. Na Awurade di Yosef akyi, na oye ɔbarima a ne ho wɔ siadeɛ, na ɔtenaa ne wura Misrini no fie. Na ne wura hunu sɛ Awurade di n'akyi na Awurade ma deɛ ɔyɛ nyinaa yɛ yie na basa soɔ no. Yosef nyaa n'anim adom, na ɔsom no, na ɔde no sii ne fie so, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ ne nsa. Na efiri bere a ɔde no sii ne fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa soɔ no, Yosef nti Awurade hyiraa Misrini no fie. Na Awurade nhyira baa deɛ ɔwɔ nyinaa so, efie ne afuom, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Na ɔwɔ hɔ nti, ɔnhwɛ biribiara gye aduane a ɔnoa ara die. Nso na Yosef ho ne n'anim yɛ fɛ, na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyiri no, ne wura yere tuu n'ani si Yosef so, na ɔkaa sɛ, "Wo ne me mmeda." Nanso wampene, na ɔka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, "Hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ deɛ ɛwɔ ne fie, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa. Obiara nyɛ kɛseɛ nsene me efie ha, na ɔnkame me biribiara gye wo. Ɛnam sɛ ne yere ne wo ntira. Na adɛn na menyɛ amumuyɔ kɛseɛ yi, na menyɛ bɔne mintia Onyankopɔn?" Na ɔka kyerɛ Yosef saa daadaa, nanso Yosef antie sɛ ɔne no bɛda na wakɔ ne ho. Na saa bere no mu, da bi ɔkɔɔ ɛdan no mu sɛ ɔrekɔyɛ n'adwuma, na efie hɔfoɔ no mu biara nni hɔ no, ɔsɔɔ n'ataadeɛ mu kaa sɛ, "Wo ne me mmeda." Na ogyaa n'ataadeɛ no wɔ ne nsam dwane firii adi. Na ohunuu sɛ wagya n'ataadeɛ wɔ ne nsam adwane afiri adie no, ɔfrɛfrɛ ne fiefoɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Monhwɛ, wakɔfa Hebrini yi aba rebedi yɛn ho fɛw. Waba me nkyɛn sɛ ɔne me rebɛda, na mede ne kɛseɛ meteaa mu. Na wɔtee sɛ me maa me ne soa meteaa mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firi adi." Na ɔde n'ataadeɛ no guu ne nkyɛn kosii sɛ ne wura baa fie. Na ɔkaa saa nsɛm yi ara kyerɛɛ no sɛ, "Akoa Hebrini a ɔkɔfaa no brɛɛ yɛn no aba me nkyɛn sɛ ɔrebedi me ho fɛw. Na me maa me ne soɔ meteaa mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firi adie." Na ne wura tee ne yere nsɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Saa deɛ yi na w'akoa no ayɛ me no." ne bo fui. Na Yosef wura no faa no de no kɔtoo afiase, deɛ ɔhene nneduafoɔ guo, na ɔdaa afiase hɔ. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔdom no, na ɔmaa n'anim baanyam wɔ afiase hwɛni no anim. Na afiase hwɛni no de nneduafoɔ a wɔwɔ afiase hɔ nyinaa hyɛ Yosef nsa. Na biribiara a na wɔyɔ no wɔ hɔ no, ɔno na ɔyɔ. Afiase hwɛni no anhwɛ biribiara a ɛwɔ Yosef nsam, ɛfiri sɛ Awurade dii n'akyi, na deɛ ɔyɔe nyinaa Awurade maa no yɛ yie.